se wiase be dore se wiase be kona nim se nipa be wiase amma yesu anyankoda asoma wo mo ani nyina afiri maawo se abusua betumpon abusua animu nipa bedoso a odofo ni nyina afiri yemma yawo na ema no se de omo esu ene omo ba esitiye no odofo eduru baby a you cannot predict them nanso so se kropo twedi ampomba se yi adom no ankasa se wo chani nhira ewo awiase amansan nyina so a odofo eduru baby a manya bi kuraja memma mu enuti eneno me kinkan emuma bia na menina mu ana yehwe de ma ye ne yehwe de ma so etumi ye wo wiase afanan no da International Women's Day eno na me ka cho say ababa wo bi onimuma no onimte epa ye frɛ no Albert Beecher na semwa wo kan fa ma ho ne say women are the rare architect of the society. See a bechechere, say a bekukuru, say a beswa ni nyina eye maya. Say a kan kwada hwe en kwada tetie mu kura no a orofo women are the rare architect. Emema say kwa na nya daje etena fie. Emema sen kwa na nya daje jin koda de to omo nan so wa bra wo ba no eya ade eye makro ya o enonti eneme ne Harriet Beecher ya adwene se ye ka afie entete ye ka sede ye si ye ema ene enkoda orofo se uyi ema firi mu a enye ye kura hwe wo se ade bi ade be ma bia no mutimi kura ne tumi ye kese pa wadwe chiro sa ade bi a oba be yono ontumi nye ana ade bi wade so oba nsa ontumi nye eno na Michelle Obama ka akire wiase nyina se hwe man kasa no woni limit yo wadwe chiro se ontumi nye but once waye no atra otra so wodi nkunim diama meka we ni se ebeduru ba bi betumi abo akonhoma dia ma wo ba na makonhoma no be ma no expenses bi e wa bonten esoso etufu se bia de ode ma no enso na enso no otimi enya bi e de to ho de hiadam e bia na woni bi o se na otwumutan ebedidi ampa ebedidi se koye se ode sa sikai e ma be ma papa se e na ka be kro no eno na obi ni mi edi nkomo bi na wo se na yire eto kai eno de ma ni kuru se onfanye adwuma anokwasem se be ma ne hu se ka ne ye oba no de ano sesi ma o ka no akoso ye ko sesi ya o ama ene fitam o mazin ko na meti o de sa ma ka mono ebe ye adeche obaye nyamfa so papa bia mfa mfrika yi so be ma ya meye sesi papa bia ne yese ka we kura se kura ne de kan ne kaprage aba yinkoto mienu bi fa ma amanfo be ma ye ntumi eno ti enam so ma woba no de abufuo je ka no kura de ton eno akire no se da bi ni kru no tifie ka no so wonim ka enti obehu kwan pa wo befa so eno ne be ma na damfo bi edi nkomo na be ma ne yese yiwani se ka no ayobi dia enti no upo bi dia ma no ti hukum wana yempe driver anokwasem so omuka na be ma ne gitum so obetwi ka no kwaku ka eyi obi dia na ne yire na ade ne sika afa kuntunu ase akwakoto no afedie na awotwe bia na sesi ne ko na be ma na sende dia bere wo ba no nti yemusa se ye ka se be ma ebuo fie na be ma abusua atumpom a hwe sa de ni kunu yeyi abusua be da atumpom hwe limit oba ekodure wasa esi dia koto foforo dia bere be ma orofo eno ntino se ye ka wiase mu asetani mu abraba de oba betumi aye no obesusu beto betra sa amana ye fe ama abusua na koso pa Eleanor Roosevelt ono so ye bruni ba na se ma wo kan fa ma ho no se hwe
Was women is like a tea bag. You never know how strong she is until she gets into a hot water. Was a man kwa yes a tea bag, no? Why didn't you say the edibe gumuno enkum? Name of the shishi muno. See the gumua. Say the besia kuma mana yo feno, near such a chila no, a bay or one cry. I don't think a man a do baby or one. Ah, and Asem Ketwa, it will be a siasitra any more brabum. And it is a bomb ma basso and na ye dika ye dibo san say a ma bet me a ye, no bet me a ye amano abroso. Or for a duru babia, a ma say oka say omu petumi and answer omu to me, and answer omu power over men or for a duru babia, yana and tesao. A mass or more ankasa to me, ya no more peno, or more pese or more ankasa to me, no more ankasa edi do or more so, and yes, be our more eddy to me no, ko aqua cosisi mema. And notice, and rather, na ye was woman there, or for na who be here, say ye be bomba abasopa, na a ma ankasa and show a who here are enya Asem Ketua. Or for woman belongs in all places where decisions are being made. Was say ye si gyina ye na se emma wo ho a iduru ba bia gyina ye no so eye kama pa rofo ye bo emma ba so wa ba so bode ben na wo yire ayo na enne anwumre enso odi ebema no na mede esie kura no iduru ba bia ya na manfo afu se ma ho hia amanfo kyerɛ sɛ man kasa komo enso anni emfaso nanso so no maame baako a ye friend of Brigham Young na asɛm a wɔka de abɔ ma ba so na ɛma so hwɛ wɔn ho yie ɛne sɛ wɔsɛ hwɛ sɛ anipa bebree ana nipa bɔdɔmpem na sɛ saa nipa no yɛ mɛma nko a na sɛ ɔbaa baako nkora kotomu a yɛ ahwɛ sɛ deɛ mɛma ni twa kurudu na wɔn adwene nyinaa sɛe saa na maame nso ɛka ɛno nti sɛ ma wɔ mu a ɛyɛ sanse se emma ba oba bema baako ana oba baako ekoto emma dodo mu a empempi no emma no ni twa wo mu kurudu a so wo ehwe no ani na emma no adwene enyina enso eye asɛe eno ti wei na ekire se emma ehu hia pa eno ti no emma akoya wompam gyene a adwumadie bia no anokwasɛm se wuyi wo mu firi mu a orofo enye yiwo eno ti yenhwe maye na yentete emma enso eye enrada enana eye afofida ede emma nyina ewo wiase na na mbidika kai mekasa ne anim no se kwadwofosu na kan yo nyame nhira ma enkanka ganama denishi zanka nyame nhira mo ganama nyame nhira ma ganama ema de ya ababa ye bo yi won firi mu a enye yie obi to nika prenne eni ni obedi ne as the first thinking when he get money say meware akora sha no ya brand yo say na brand ye hia no manya adwuma pa no manya ska obi ni masifi no ma ware ndi oba de wuyi ni kura setrema enye yie na ni di mu kura ma ni yie say me no mienu aye kasa ye firi mam ndi oba ni wa where were you ndi no oba kan abrabo ho a wundimi nkasa nye na emum ya na emma nimdifo ma nyansafo ma omo abadaye na berebiduru se ya aya ye kai won adwene daache omo na berebiduru se ya aya na ye kai omo wa asetena yaw sani na make bi jiro me se ewu 15 good years ni maami akosi ademfo akele nkura maako du emema ye 7 emma ye 3 watini akontura manne mema 7 obi entimentu amfane so such women na ya ne ye kan o masem obi wo ho ne ni kunukura na tie nanso omukura entima hodu omo ma no omo de amidie hunu se maami ni ye kɔ ne nkyɛn sei na wɔse ye kasa ye maami ho sei na wɔse ye de ma ye maami no obi entima hodu ne de anusa nti maami no mo tete saa na ya ne ye kan on se o ye kan ye de abɔ na ba so
obi de sɛ maame Janet Sefa Boakye wohwɛ maame a sikani a wɔdwo na akyɛke nkora wukura ne kwan a wafa so akora wɔn mo a bɛsi na ɛnɛ ɛda so ma na nimonyam a wɔn saa na yɛ a ne yɛ ka sɛ wɔn yɛ maame no mo a wɔn support abrabɔ ɔbaatan yɛ kunu bɛfa no na wɔnhyɛ dɛ ne bie na turu wɔ no nhyire di n'akyi de kunu bɛgyina yie no saa maamefoɔ ne yɛ ka wɔn asɛm anumere yi maame no mo a wɔn kunu ma brɛ asɛm mfifiri ama nnɛ bantama fie si wɔ aborosan yɛ to aso 9 ama nkyirima nyinaa bɛda mu bia na ɔma bɔ mmerewafoɔ di 80 years 90 years obi wɔ 113 years ɛdan no da so wɔ wanto ani ɔntwe ma nso wakɔ ama nananom nyinaa bɛnya bi mu da no saa baatan no na ɛnɛ yɛka women's day a yɛde ma wɔn firi sɛ wɔn n'anim sɛdeɛ yɛ nipa yɛkora nipa ɛtumi akora wɔn kununom ama ne bɛsi ne nkɔkorafoɔ no bi atumi anya 150 130 110 101 ansa na wɔn firi wiase ne nyinaa mu atete wɔn de maa fɛn mu nyinaa mmaa atumi ne wɔn tenaeɛ ama nnɛ wɔn wɔ nkwa wɔn ne yɛka yɛanyɛ nnɛ na amafoɔ yi a wɔwɔ baako a bɛrima adwumi a yɛayɛ kakraka yɛkɔbusa ne din yɛsɛ obi poison nkakra saa ewu maafoɔ ne wɔn bi ne yɛka ɛnyɛ nnɛ mmaa yi a yawo no wɔn nam a sɛbi w'adwuma sɛɛ 1 month pɛ na ne suban nyinaa daadi ama wɔn hunu nea wɔte yɛ paa no nyɛ saa mmaa no bi ne yɛka baatetefoɔ no a wɔn kura adwuma tumi sɛ 7 years na bɛrima no nya adwuma ne wɔfa bi a menim ne wɔtwa timba ɔkɔɔyɛ na adwuma no kɔsi yie wɔ ama fie ɔpaakyɛ ɔkɔtwe mpena nokorɛ deɛ no aka egya ne yere hɔ yayayaya ne ne mpena kɔhyɛ hɔ kyerɛ ya nanso n'adwuma gu yɛ no ɔde yadeɛ ne sɛ firi mpena ne hɔ baeɛ ɔbaa ne yere tumi gyee no ɛhwɛ ne nkakra kɔsi sɛ ɔbɔ adeɛ to nsade afrɛ no saa mmaa wei ne yɛka sɛ ɔmo yɛ mmaa ɔmo na ɛwɔ abrabɔ mu a ɔmo toto abrabɔ kɔsi sɛ ebesi yie nyɛ nnɛ mmaa yi a wɔnni nya na ɛkyerɛ ne nti na wakɔ nkran kɔbɔ bra ne nti na awɔ bunuma mu bɔ bra baayadeɛ kan na obeduru sika no wɔn deɛ ɔno ɛbɛtena ho wɔ hospital yɛgyegyegye na wɔhwɛ sɛ nduru na ma sika no nyinaa yɛ ahyia afei de na wɔhwɛ akumafoɔ na wɔhwɛ nsew nom sɛ ɔmo mmara afei na mpena baako bi a wɔtwe yɛ na wɔbɛwɛ fɛ wɔ nanso mpena no nyinaa akyi wɔ sika no deɛ wɔn refɛ da ogyae ne wodi yɛ ɛnyɛ saafoɔ ne yɛka wɔn asɛm nti na yɛbɔ abaatan ne maamefoɔ aba so wɔn a ti wiase ase ti abrabɔ ase wɔn a wɔ abɔgyekyerɛ ma wɔn kununom wɔn a tumi kura wɔn mma wɔn mfonsuo nyinaa mu wɔn a okunu fam kuro tumi ma wɔn ba fie na wɔn tena ase sɔɔbo wɔn a abusua to nsa frɛ wɔn sɛ abaatan sɛ akɔdwo sɛ wafom wɔ wanya adeɛ wafa wɔkyi kɔdwo sɛ wafom wanya adeɛ ɔde sika bi asi o kɔdwo sɛ wafom watɔn adeɛ bi a yɛ mu nyinaa mo dea na otumi san aka sɛ mama nyɛ hwee bɛrima mi wa no anam ne ne bɔ brɛnti mfonsuo aba yɛtoa so ɛno ano biribi wɔn mo ne mmaa no a yɛreka wɔn asɛm nnɛ nyɛ nea ɔhunu asɛm baako a na wagyina so asesa nneɛma kyerɛ okɔdwa atoa ansa na ɔsan bɛtena aware ase nti na mmaa ɛtete saa nyinaa na yɛfa Sompa platform so de ama mo piafo mo ayɛ adeɛ mama wiase ne mu ayɛ fɛ asetena ayɛ akɔnɔ mama mmarima binom adagya anna abɔntene yɛ a wohwɛ nka tete ne nna a anka nkɔfoɔ bɛkɔ radio ne TV so nka ɛsɛn bɛfem bayɛ maame no mu nyinaa no mo fesi yaw yɛ nnɛ nna amafoɔ yi fesi yɛ bi nso na ɔmo di so ɔbaatan baako buose ne kunu asa afa maa mmienu wɔ abɔntene wɔn ayɛ aduane yɛ opɛ sɛ ne kunu medi na ne kunu hyɛ ne mpena hɔ nanso ɔbɛsoma ne ba kwamana kɔ akye sɛ epaakyɛ kokaina na frɛ wo papa wɔ me kora hɔ ka kyerɛ sɛ dabi ana yɛ radio medidi na bɛdwira ne ba nkyene nyɛ na wasoma me akɔ ne kunu mpena fie akɔ fire ne kunu sɛ ɔmmara medidi obi bɛka sɛ na yɛ bagyime bere obi te yihu sisi a wahonhono saa na wɔka sɛ bagyime bere nnɛ hwan na bɛyɛ saa ɛno ne yɛkamfo ɔmo nnɛ sɛ ɔmo abotrɛ saa nti na ɔmo anya bantemadan no ɔmo abotrɛ saa nti na ɔmo kunu ti hwɛ ɔmo ma university ɛndɛ mɛɛma no yɛde yɛbɔ ne yɛwu kɔ na mo na mo enjoy ne no bɛɛma deɛ ɔyɛ dan a pressure ne adeade ne ne suban nti ɔbɛkɔ ntɛm na emom nea yɛka akyerɛw ne sɛ bɛɛma no bɛkɔ ntɛm no okura a obesi akora na kyerɛ sɛ woyɛ ɔbaa no ɛno na yɛhwehwɛ ɛmaa deɛfoɔ bi ne yɛka wɔn asɛm sisi a ɛmaa wɔn taku a ɔbɔ nsafe dɔm de sempoa bɛka ho saa maa na yɛka wɔn asɛm okɔ Kumasi Bantama Ashtown Central Market hɔ na ɛhɔ na abɛhunu mmaa bɛsi abrabɔ mu no ɔmo kunu de CD ɔmo de pɛsoa ɛna dom ɔmo ɛnna ɔmo kura na ehwɛ fie obi yɛ maa no ketewa bi nso na ɔkɔ kwan so China kwan so kɔ Dubai kwan so nanso first na ɔkɔ bonyire na ɔkɔfa ntoma ɛno na yɛde hyɛ n'aseɛ nanso first na ɔkɔ ayi na ɔkɔfa nam na ɛno na yɛde hyɛ n'ase na yɛ sika kakra na ɔkɔfa bayerɛ ɛno na yɛde hyɛ n'ase nanso bayerɛ fa ne mu a ɛnɛ adane ne China kwan so kɔ a wɔtena pere mu kɔba day in day out saa mmaa no na yɛka sɛ wode mo boa de bɛka ho
omo ne yebo ma ba so ne se twedi amponyanko ponhwe onyo mom dia na ahye no omo nka ho ne okay anoti say ye bomma basua odofo na ye di bow kire say the education of a woman is education for the family odofo the oba ebeyo no fie entity ya obeyo eno ene obia edisuo enkanka enkoda entity mu omna samwa yeah, me that say yancha me amenwa Oforisuo Oforisuo of Germany Mr. Mo me am bra penny Mr. Mo on na yere patient Samuel mu fi UK ababedu ya chawo mo ya mo makwa papa Mr. Mo bibia wo bia ne fi Samuel mi so TV ne ho hwe e mo akwa papa sonko ne wife yo ana ye ma ye bom ma baso but ye kan nipa bebre be ja ma omo se wo ye bom ma baso te se de na kwaku kan nya oba bia na memebo na baso wo wi da oba bu amemo na baso da yo kata jo be maka sembi o se kasa ma wale ye kasa wale ye nya wale bia na ye nti wo kasa o ka asema awale ye fakoma o se kasa ma wale ye nkasa wale ye asuni mpani a due o se da bi yan nana ne nka no ni pani mpa due te wonso asema da on de nti ama me kasa de bia me ka se oba be ma so na me wiase na sika hye obotom na oba paka ho a sai sika no uchi ba bi na wudidi na wisu sika no rofo a ya o ya na odwene fie hwe eduru me bi wo ma enyo be ma bia na de aduro na aye no ya o nya be ma bia na oba bi de aduro aye no ya ye kon ntokwa ene we ne yire agimi no ena ne yire nisika oba ne nko na ede da bi o ya oba bu a o spend ne ho a enya o ya oba bu a sika hye obotom o to ade a che na enya o ya because of oba no ni dwetire kuta no sabi oba bu a o ma no 10 million ne eni be na wotwe mienu ubusa no 40 million obenya ama ya oba bi hono mo a ni kunu ene hye ne dwetire batende sika baninjama ni kunu bibi nti waba fom enne o cheke sika ne kunu ba na ode ntoma kata so nya saa oba ni bi ne yeka edrume bi a yese hwe ho mame ni di ti na twe mienu edan enam drume bi ampa akukuhwi ase no be ma betima hwe fom akukuhwi ase no ba betima hwe fom enu nti na edrume bi ho no mo a so do na kodu kwadu a ni wajam ho de kombe badabi ti se woni be ma ete na ono oba so te ye kan se wukunu aboa okwan bi so a onim de ntia obo okwan bi ko from ente woda de na wo oba na ye ka sa asem cho no transese si hu se enne ka medem efia medem enne sika ekuta me na eye hwan na ma sika ebeguta me wo sa oba no se bo kai da bi no ofa se ya se won kai a oba won kai wunya no wasetra mu a wo ye okay se wunya oba won kai a yaw wo ye okay na wunya oba woni kai a ena nka wunya accident wa kai road kwa nkaye me na make a chow inti se ne ye kasa asem ne ye kan ma asem a e man kan ya bra bo ho a enye ne mo oba ba asem na ye kan e sa de ye kan ho asem ti ne se wote sa ana de ye kan wudi ho fo a sesa ya odu mebi ho no mo a ya keka sa no ma we nyina awie se be ma benya nigye wo fie pa na me no kasa yi obi apon opre ne ho akofie because of ohun ne ire no fita no pa no ohun biem to opre ne ho akọ ya me no kasa obi susu atobi a ete ho de bia so mo meka obi atobi a bia na san but be de ne ho akofie desire ba we na ye di made a ni kunu de na obeka afa na ho du mebi won ma yaw se be ma tofom pa na we be ma na wutie me na hu yire kana for ba na de te me de bia meka me sinka be ma du mebi kwa yire kwa nka na exams kaka no ma ko yi a du mebi a sheda pretend se de dey aho chaba da klubu a wo ba na nka usu kaka na kuta wa print letter bi
wa catch we sata ma beji live no nanka wa catch we ya yimedio anaya pa mefra dwum nanka we live no nanka ade wo fie nanka wa hwo yire ekwan wo de wo befa so ya Ghana fo ma ni bi entimi a wo kire enu ti de bia bebre dwane afre dai omukuru no mo adwane agya ai enkura no atenkura no to emema so enye saa ma ni bi na yeka ye wo ba bi wa yaw na ho kire brem ni kuru ho kire brem ni ni bibia no onwane nya ni kuru da enu ene nene yeka nwasem President Clinton edume bi e ba se sebe one ne secretary ada no bia nim se abrofo de omu chiri ntro ekoma kodru ba bi no I think say no ma bi bubo man ire ni nwusa ampa ni kunu no ba no bia e organa bia nim se ene sa na te de a ene anhra na yiri obeja ba ma no ba ogina pintin e ma dodo se na omu kuru anya problem a omutimeti na wotwan wo mo bebre aduane enye saa oba ni bi na yeka ma edu aho kire brem edu aho to bremu a ana ho kire brem se be ma be kukura wiase na wo pagya na wo yare da ho ni ade yaw man kan cho se me ko hospital de di wo pa be ma wo to koko na yade a che no na yade shirt e she no na de wo nya na nche ni nua ba ko na mse na yire wo se da bi o eye me nua be ma na okofa wo ba one nete na onya wo ba no se be fie kura no na won hwe fie obey na ne bibia edru tama be ma ne yade to fom no oba ne twene no ma nyina ja be ma no wodem wan kai na nka wo kokronko na chi no won kai bibi ti na America jo se wo fa oba na oni nkai a wo problem accident kase pa na wanya oja na okoi na ma me ne kana se ne wosu oja na okoi ene wo ma ne bi wo hono mu a ampa ni kunu ye kan ni kun na bua no nti yaw se wo ni kun ye bibia no de nani ato no waja no bi ne ye nananom etena se enne ajapade akese na bedi omo no ene Ghana fo ma ne bi no ntimi sa no ma no ene ye tufo ka cho se wo mu de bi wo ho a ye timi bo ma ba so nti wo ka hu bi ana wo nka hu ye du me bi a ahwase o impejanso o nti wo betimi ahwase ba wo betimi tina no mu kwa so dem a ai megdo akosi awieye ai no makeka sansem no wo mo nkwamu o meddo hwe wo bu a wo betimi yaw wo ko hospital na o hwe ma papa ma tetia nyenyen enoma e tan drume bi ahwe a wankasa ogina ho emre bi ekogi wo hwe ma mefo bi na o mo fo steps isane enu nsuo hie de pepa o mukru no mo hwe sa yes my be ene gina no frɛ ma me ba ko bo na ba so mami de bia me ba wa ho keka efe saa wo ba ni bi ne ye bo na ba so enye wo ba se be na ma ni nya sika eduru me bia wo slip ya wo to fom no wo ba pɛ na wa ka sika wo de nayi ntoma kata so yaw ede ni ehu ye yi ni nyina firi ho a o mo so na ma ye mpa so aduane die yu keche ya ye ka wuntimi nyimfiri mu da mema ya nigie pa no ha wo ba ye adwuma kofie se unya oba papa unche wa bonten oba wo do pa sebe mpa o yina kuma ma no ya unche wa bonten eno nyadro bi o bia wan nanfofo beka se kwasi die ya pon wasise na di mika busamu yie o wo ba papa wo fie edu se nkura na deda na duhwemu aye din so mu kompa so a de wo pa bi o ye maw se ina na enim o je kan we kwanta bi sesere yaw se wonu oba papa wo fie na yaw amede ba fa ho wonu oba papa wo fie na yaw wo bon kwande o kakasa pa kira wo o fa no man tetew yaw me se sika se wo se de kura na wo beyi de ama no enye do ashe ma ni bi won enne wo baby bema bia ye shop ya man do pe bia wo toma no woni no du mpa so a won fa ne nanto akra na me de yaw adene ko basa Ghana fo man bi ye lazy wo saxim eno na ye kasa asem we chose da bi o ukuru beyi no ma bia beto bibia ma wa eno nso kan ye yifiri manye ye ya woni oba ko mpa so na de wo pe ye o yema ho to ya o yema wa
meka bibia se upia bontia wo bantem okay mama bebre awale a omuntimi nkofi omukofi a omuyi omna makoma bebre wonma wokwa ne kasa odi konya ye chewchew opa be ma bi ukofi na busa na nkofi ede na mekope ofie ne yiri ofie o ne se oyiri ofie a sa kasa oyeka kakai wo ede na mekope ne ofie onye ni je bibie ni wo na ya ye kasa no ma wanyina na wo ba papa ye bom ma papa baso na wo ba nso anidie ene hunamdie se wo be di hunam ni eno so ka ho die bo abaso a ma mumma mukunum efie ye fe efie ye hwam empa so ya kono ye bom abaso ye mam 10 me dem mam 2 kra itene ye pese ye kan ye bom abaso de a sa no ma basa ebi kan ho wonka ho wonka ho boku keche mana duane papa ni na mana mpaso aduane ni wokọ wede wo kan se obi ntiase so ye kọ awaleji a ye kaka ho se ma oku ha ni na man ha ni etene ye tufu obaabi a ni ye tu afa ni nyina enye wo ba sabin preduasa wo kan na to so enye wo ba wo de se bia de bia wanwe asam dabi dumbe bia se sam kakra sisamu kakra na oye woku de style bi ba no bisa na kwasi na yeye wo se na mafo de ye hwia bi ne fia ye de ya dumbe bia me se ya wadhwe edumbe bia hwe abrofo awade omutimi wale ano mobon kokora ne mrewa eno kura kono chen yera ye mrante ne maba wa awade de bia awade jadam enani aso akosi tv so ena mikro ne be mate sei ena mikro ho onye hu wantimi nya mehu ensamfo sa wo ba no kan wo di du mebi ho na bo na be makatache so akotena ho na meyire seven previous anase na meyire na seven previous na brazia he edu mebi a mo mafie nya akono okay ti ebesere ne ye bo ma baso a mo ma mpaso nya nkono na mema ya duane wo ma ho ya duane kese pa wo ma ho mina me ka kire yaw ya tie me so obi tie adwumam sa no onyampon wo te wonyina na dwen wo fie because when me do be ma be fa ne start fra no pa kwa ma bo de ni sa tie besere se ye kan se ye nka dwane nko ye nka sika nko dume bi amoma mpaso nso mema ni nye na mema yesika kutabo be ma tabrosa tenten so e bo nchense dan eso busasa sa sika no wote so nyina wo sifom ne atwa ne kape oba na dikan na no ne ye oba papa na nya oba wo twa no oba sabe onfa ni kru nya hwe oba wankai se sika kuta ka wodam be ma na ma na e da yes a enne Ghana fo ma bebre wo a ka so mu dam ni sika o mu wo no sabe mpa mema na mo mu nya sika na ne mema na bibinti because your mind is castle we chen mema okay ti ye besre ye bom ma ba so de a enne wo te sa be bia wukunu wo pamna mana ko bia no ana be bia wukunu she bia no se enoma bi anya ewu asam se wukunu twe se kan so obekun wukunu akeka nsanfu bia ye okra ya na ye noma nkitinkiti e mani nwu awade e wo kwan bi so ko ne ko fa wukunu bia ne ye bo abaso se ya na wonso ya bo abaso bi ni ya kanfo na nye wo ba sebe mpreduasa watrama wukunu sebe one peja ode ko soro na wasa yi na sha twede na wukunu akaso ne uhuru wukunu e ma pehuro dodo dume bi amadi emema bi adefedefe huru ma dodo mema dodo ti e besere ene ye bo e ma ba so pa dia na ye ma de ye kan omutimi ye ni nyina ema yaw efie ya akono a sebe bre yaw enkora nya ni ji o efie nya akono a enkora rewo omofonfon nti ne ye se wo ye oba ha ye bo abaso dia try sesa no ma nyina obesua na obeye na nyina ba yakona ne ja me de no okay anonti no se ema wo mu a odofo eye kama na ema na wo mu ayo mu awampam jeni sanse uyo mu free mu a enye yi anonti Michelle Obama o se oman bia betumpon abusua bia beku akonanim ibi se adwuma beko yie kura na odofo gise ma aka ho yes sir enkoyi da biada uyi o mfiri mu a enye yi eno ti se ye tufo na ya kan ye ma ya Ghana manya wodapa World International Day dia na ye kan kiro mu se papa na wo mu no wo mu mfa na ne bonni bia ewo mu no omunyi mfiri
ne ma eso emma mfaso emma Ghana man abusua ene fa ko a emma ebehia bia sanse women are inclusive omnyina aka ho ena eso 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 se emano omuwu ayew enkanka eye Ghana ma omuwu eye pa 0551931931 0551931931 0548931931 hello hello Hello. come in here. What's on? Yes, you. Okay. And then your mom too. Nene. The mother. The more cranny fear tan. What the most one for so pan. Anything in your coupon bonipano. Oba a car or bearman. Nipa ba ko me person bona baso o TV station there. Ya mina na do adem ba Sompa TV no. Okay. Mina person bona baso pa ne mame. Minti minni mame. Ana mame nyanso. Ya o me bona baso. O mina asa so. Na ima de o ya wa blabom pa. Oba na chimo. Okay, hello. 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 Apostle, good evening. Majo so eburu katache baby afrefre udi. Okatache FM kwa mbode okatache Aboagye. Yentie we. Oh, ana mo program mama ni ajipa, ba nyebi ama mitimida. Isan se me ni bi America na de 1.2 station se da odada. Okay. Me bo mi rabasu. Okay. Ma sa bo mi ma me so abasu. San se ma me du maybe na enima nkoyi. Ma me bo aboso. Nti ene mo program de manage ho pa ma ya de Nyankopon hira mu no ntere mu shim. Na de ni de nyina munya sa se mu na me de mu fantuefo. Damase. Okay. Hello. Okay. 0551931931 0548931931. Hello. Hello. What really? Hello. Hello. When you? Hello. When I'm in the say. But you got a new program, no me share with an answer, and I miss that fine, You. You. But in my mobile, yeah, Masono, the Mukana, because I know baby on a oba. Maybe me no, Berman share Uncle, but Nanga Sobis man. My wife was so a full crown and a full man of baby, they am the Sherman Kuala. Okay. You see, I don't want to. Okay. Hello. Oh. When you? Ono About team. Otiba biotina. Besi yentie we. Papa, Oma ba mo madaruma, monidi ma minso minum sai yake. Nyambo menwu ukwera. Nyame de ji wa ko beka me ho. Your birthday. Nyambo ukwera. Okay. Mama ko ade omunam tia. Bi mother dia. Enya ma nyina na yetimo mukate makade. Di o mamu. Ma no muguma o do papa. Enya ma na sebio wonyen se ani kura ho kire na ko ti amai eya kura ko ta kire. O ka ho. Papa na mina o mono ka na u kura se jeti. O ti ma ba men kina u kura ba o ti ai. Mata o ba tan te ma ba te o no ka ho. Oba ni kuruma o ti yen ko abonte ko ji ayi confirm ba ko. Goda quantity on down. Un problema ni un pandaki papa. Mamba jero wimlawi. No okay, ko jo space no. Hello.
Hello, Oforisuo. Yeah, Peter Asafu Moonlight. I will be putting you at the moonlight. You go me down pa. Na, and the other day pa. Na me train ya me share ma so mo adene ta. Na e ma de. Omo nyi meme mu a e ha adene. Le mu no enye mbe nyina so ne bo mo ba so. Oba ono nya ikuru na obo a uchi welcome no. Ni kuma fo ba wa uchi na ni mbo nkoko mo. Eno wa dem ne eta. Obedi wanu wako duki di mwa. Uchimbi kumimi mwa fwa sutro ato wabu mu. Kanyata o maldi mweka. Oba uchinga ni ebele wati ma nkuma fwa ni bibia. Ka obale ne ishano. Edita oba oti kadia na misha sedatu. No okay. Hello, good evening. Maju so katachi baby afrefre wudi. Yo, your friend Mr. Kansa me free among from new site. Yentie wen kansa. Yo, nyamisa bebre ewo tumadia modie. Dika e ma de wi ma fi mu a enyi obi se enyi yekura obi se me yere me bona paso pa ma mi Gorian kansa me bona paso pa yo pa. Nyamisa no onye ka fie pa nyamisa mo so bebre me tia offer lumba bebre. Bye bye. No okay. Ye bom ma baso sanse bibri ne mayu ye papa bibri so no maye ye wudie eni tuma gadwom so mo na wampam de ni okay. Hello baby afrefre wudi ma me. Hello What men kan baby afrefre wudi na me tankra kasa free he Yentio. Hello. Hello. Baby, I'm afraid with the mommy and queen. Hello. What a man can. I'm a tonka. Yentio way. I did. What's it? I keep a fan of Diana. Hello. Hello. Oh. Hello. Hello. Baby, I'm free with the mommy. Hello. What you mean, can? That's on the phone, can You ain't here, way, or papa. But I shall miss me for success. If I shall miss me program, miss me bomb and okay. Now you're about more who about so. If I shall bomb me about some bomb me about the I do. Dear Nama, me, I am about to body a few money, Brisa. Make what you, Mr. Demin, I don't mammy, but some mammy saw one or no answer, never me, baby, mommy. Okay. Hello. Okay, you do friend nyina see esan se agro ye de no na de esan kwantufo Sompa Asem Mpe Nipa no medical ka cho se dwode biada hwehwemu Sompa Asem Mpe Nipa kotro pekenkran Prophet Joseph Mensa wabeduru fia ha na asem o asem kese papa wamanfo dodo no a no se da bia beba dwoda nso nyemu na mo be hye beba dwoda wodi ansem no ba ne ehwone ne ehu se dai de sha yesremu a ne de ahye enye se chinchina ache se dwoda bi okra no a na nye TV so ne bia ya kire prophet wo na akọ na nyoma akọ kama pa de amaw abo tatia betwa so agye se maba so no nam adwumako bia da woroma ena Sompa Asem Mpe Nipa yenye bi de be so dwoda kusini fiada so yeko computer so adwadi emra sisi ya me pese me bi hin all the fienti aya na me ma me say the fienti say me pass me don't use it me shower set no me ni popom ani bi e be che dia ma me enunti ana me pass de ni na me to free focus for enterprise pass no size be na wo pe 60 by 120 60 by 60 polish and elastic 40 by 40 polish on polish and elastic we don't need to focus for enterprise now love pass no
30 by 60, 25 by 40. And so many do washroom floor no 30 by 30 sizes in Yami desire who will be our panel. Open every hour. The bunch of uses in our hood also there. The big water closet who will be open every hour. Kitchen sinks and the taps I would open every hour. Washroom basin and the cabinet. Any Turkish doors pop. Only bottom of fear and one. A comfort room to be answered. Thank you for enterprise now, baby. Send the summer for good for enterprise. Oh, the some market magazine room. And celebrate the North Filling Station. Abosa yellow mumua. Or and a focus for enterprise. The lady has some dark brown say. So blue is Bolo any half. A part of him more for every hour. So okay, house papa ni mama wo so bi etu akotoro a empo wani nko ba bia so we let your focus for enterprise you never go ni popom ene bia ne bo edafom so the number is here na ti asenda attend ya baka kire we number is 0245 283458 and now 0205 987868 the cost of the say the come from good for enterprise house papa loss papa any WC is papa headquarters number 1. Oh, David, my bantam do. Oh, yes, Mumbran in Suka, and my bantam, sir. Babe, now for three. Oh, also with me, dear Kakra. That's it. Babe, on my paper, Bintra. And I'm Kakra. You're fan delay, your pension. Amai, losing the vitesse, losing the vitesse, Memasa. Losing the vitesse, Memasa. Bama, Brayasu Memasa. One time many power when you feed no shit, and says I pink for me. FD, I did you drink a fiat and say, Osei Yaw. Area, Sompa Asem Mpe Nipa noa. Yan wo hwintim prakon yati bunu na ye san etekoko. Dan chamru so ye dan so mu Sompa Asem Mpe Nipa. Asem kasi odi oba na nya atrase. Medika ka che wiase man nyina se de haubia Sompa Asem Mpe Nipa. Ti. O hawo ne manie bia. Se yes system Sompa Asem Mpe Nipa. Ma me mo akwaba. Papa choya eja. Obatampa mpom te sei. Papa choya me adum. Udin de sei. Papa choya me de Faustina. Hey. Tu atu obare. Wo me wasam ne sei wakosam ne sei ofri hin na baaye. Papa choya ma sam ne sei me fere offense na baaye. Santa Fe so. Papa choya. We dey be boko de ko ansem free friend so ba ya na no de yo. Papa choya be ko so nya be ko sa. Okay. Friend so na mo so abode wo ba am se ewie so ewie. Friend so a abode fese. Wa ba ewie no se ewie so ewie. Ma me first na wo ha wa mane ne se dia beda wo ba Oforisuo Aboagye se menko na menye wo. Papa choya madam ase. Papa choya ma ha wa me de ba ne se. Papa choya me yale kakala. O yare. Papa choya. Oh, kafra. Na so otu de se eduru ba bi na o yare yefo yare no amfe wo se obi hu so yade o hu pepepepe na yade. Papa choya sa na tie so me yale pa. Ye tie we. Papa choya de tie ane se. Fie be emienu ni na ewo ho a ya na me hu hyehyeme ankasa ho hyehyew me hu hyehyeme echu hyehyeme esa atoto me hu nam ya me hu se ase emmoa bi ewo me hu nam enenam te me kodo me dia kodo tasa me kwa enu ane se o mu se malaria na o mama me aduro me kwa na me se mama nsa kodo ta weye me sa kwa ye hunu hwe na masa akwa doctor fufuro bi me kwa ya jimeto wa ye bom nsuo ahunhye no kwa ese malaria na ya mama eduro ma ba fie me num eduro no so a de tia na tie asupiti ana dokota no a ya o mo ntwe umoja na mo hwe odwonso no ja nan me pacho ya na o mo hwe ne nyina no mo hwe o mo sesai yes malaria ye mama fi beduro no so me num a de tia na tie
nti we machini bebre nti daughter kurampo de say me nko na me ko bibiduro side se so gibi me gibi so say no e ko ba ne sa no waja broni hoko e na o hwe bibiduro mapacha no okay so mo ma me nduro no so a still na de atia na etie me hu say asesa de atia na etie o mo so mu nka nkyere me say bia na say ene ye me no an say me ko before no line na ye ma me nduro say kwana ko use aduro no na wo ko dokota no say o mo bo mu nsuo no na se yi uba fia ya na ekọ kakra ana se de tia na tie mi ye me daughter mo honuma ya na bibia anhame na me ho atome kakra na mpacho ahuna me se hye ne de ndie se saa o mo so mi nkọ ebekọ na me de saa ba fie na abanuma bibiduro no so ko bibiduro no so me ginuma still na be yuso aduro na me kasa sesia me yuso bi so de tia na me tie wo afefret me timi saa apart from obeko azupiti ana say obeko bibiduro fo no no wakosofu bi ho akopem mo asopen papa cha ma kopen hososo hososo omuma me wayu ni no ma say odi afoko ebi wo ha ya ma wo kwankyere say kwaye say ni nyina de tia na tie asofo no so mo akwankyere de tia na tie ejina de saa nyankopon a obo nipa no onim nipa spare pass no so no ne ma no so hwe wo so still saa kosi enkosi koda nkoda me hunu so na wakọ malam mi bi hopen pacho malam ho bi makobi hoso anka hwe wo se wo ma me aduro se mi nko yuso aduro enna me kasa sisi me yuso malam duro no so me ama hu de ekwana me hu na me hu okire me pa de tia na stella pacho ai mfie mienu ni abulu mfie mienu esa se na me nyem me ba de ekura me sisi akora no wanya mfie mienu bosome nnan nti yare ne ba ya aburu bosome mfie mienu na akọ komfo bi ho so wo no so sesei ana ho de onya nduru ho komfo ho makọ ono nka hwe ankyere me no ane se ono so ma me bibiduro je duro ko yuso ebekọ me so me yuso ade etia na etie oba pa na ekoba ne sa ukọ ba bi a omo nka se obi na eye wo ana so akọfo obi ade ana so akodi obi atem yenka bi nkyere wo saada me pa acho da bi eni dia obi anka nkyere me na ne osusu se de na eye wo me pa acho eni na me pese mudawro ma mumbu ami na me hu adekro eye me ami ho de ami ntimi nkyere ese ba bia ni ho a me nko tese wa wo sei me pa acho ma wo nai mako nai mi ansa film akasis kafra Oforisuo Aboagye so busa question yo enti wo say ansa na yade no ba wo so fa say nine say akola na akula minsa na o ma amoka no fa say na 8 mi wo 8 ansa na yale ne ba sana yade no ba me pa chan wa wo 8 de na won te sa hyehye na mi nte hwe ba kokura saye mi nte mi ebrebe ni abrebe na eba eni de time bia se de mi numa duro mi numo mi to wa na fefere time bia te se ye te o ye betumi aba me pa chan wo ba ya adwuma ma ya aba aha na ye ase aye nwunu ntina me ba mi tina dem ha mi to wa fefere timi sa aye sa na mi hu na mo mi a ehyehyw mi nante ha na ha kurampa na mi na mu twimi sa e wo wa mi te sempania ana e na baby a wakiri nyina no omo nka ncho se obi ato adukura so omo anka hwi ankyere me di adwuma na aye me pa cha ko adwuma broafu me pa cha ni amanfo bobo hye ana me pa cha udua de ye tikoko e wo fa he ono no fenso aye enso entem eno no ewa fa se kurase baabi kakra ho na atikoko me pa cha wa wo dia da bi enhweso me pa cha ya asem wo fa ko a ye bedane ye ni ahwe nyina ho nyina wakọ ya die da so gina so ya asem wo ni da so ho wate mate Prophet Joseph Mansa woni mi amoda mate kama koma to ye mate na koba no sa na wo ye adwuma ya de ni kura timi sa aba
me ye juma me de saa me kɔboa ba ma no kakra me kura me ntimi ndo me ntimi ente ono no to da bia me ama hu se wabre na me de nachi me sisa bo nkuruwa keke te to da bi kura pa me ntimi nkɔ ono a wo te na wo bo nkuruwa na me tifi ntimi nkɔ boa no Obaba Faustina na wo ye die be ni kafra me pa cho ye gurumafo guruma me pa cha wo kurom ne hia kasa be nkuruko no purugu yoyo me pa cha hona afiri me pa cha ya wo ta akofie me pa cho ya ye ta akɔ me papa ne ma me frim kra ye kɔba ya nche pipisa wo kofie di be sai me pa cho akabusu me ba ko ne afi ye kɔba ya na chese wo ta akɔ kakra me pa o ma me no papa wo na ta akɔ me pa cha busum wo fie ana me pa cho min ani ohode me fa say me nyini ye wo ma ankyere me say busum wo fie nti me nimu bibia o mu nyina aja o mu nyina asɔre na sɔre no moko asɔre na no moko dia asɔre be wuro man yo me pa cha hɔ de wuro man ay asɛm wo ya wo da wo ta soso da ye basa basa me pa cha ya wo nyobi ma na kyerɛ wase me pa cha da bi o me so da ya eto da bi a me sɔre ya na ma so a kyerɛ me kunu sɛ enura da ya ma so ni o eto da bi a eda bi kura me da efie dem na ye dem da ho a be hu a na ase wowo o maka abo mienu na eba abesi mi so aho a na plekope na me nitiye kura me edu se be da se ya ebo be time we ya yeto 9 to 10 mitimi ni a eno anu mitimi nda bi na ho hyehye pa da ye be pa no waso a wankasa kura ye oku pa e di ensemble ebi wo ha me so da ya na me hu no ma beble me hu no ma basa na atumi adwundwune mpo me hu no dia ye pese ye hu da ye no basa ande da hu ye pe de gina so aye bibi you be ni ho da me kampo no twitwa mtuso bi ni okay ya mama Faustina Oforisuo ne ba ye ya asem o ya sempa wodi ni kunu su ne nam katache mebo waba so ate obi wo ho a obi gya na ire no ono nko aba na se na mesa baba wa bi yade wo adwiritia Prophet Joseph Opoku ho abrantie ri gya na ire na chidi hu se ne ho ayefo be di adanse TV so no yeso abesra no na adwene ye ba akopɛ mehu se ne ho atɔ no nto opasa ayusu me de na kampese ka megu awade na nyame nhira wate orofo ye ko 21st clinic ho ye siatica eso na siatica ne nyasem ketwa orofo siatica no ya papa na sa siatica no senye una ba akɔ na be kyero na wo babo kokompedi akɔ na chu na mienu nyina me ka bibia ntun so de mfiri pa so siatica ya papa eso sisi afa usire mu na akokoma akosi na asenya asem ketwa siatica worofo je se 21st clinic nkwa na betumi atu siatica yade na se no de ama ho tie massage na ukoso ne ye miamia ho ne nyoma ukoso ne de fidie no tata ho ye siatica ya pa utu na kure entu siatica no worofo ye betu ase ne de ama 21st clinic for ene betumi aboa sa akwa ne so orofo ye ko 21st kin ye fa bibiduro so onka ho ne ntu siatica yade na semam na wanhwe na chew na mienu a obeka dem anya asem ketwa orofo ya bibre bia da 21st kin kise fa bra na kache na so ye obetu ase ne odi amawo kumasi ya hwa wo basisi wadabraka wona Sompa TV Sompa FM no ene wa abrusa kromu obo ase kanse contest call junction ye bewu ewo ho dome market so ene wo ko 21st kin konye na enso kura wo ho enkran na mekan Sunyane Kwanza Tachima 21st clinic was in Yemini 0540311311 0540311311 What of for the Martins Heba Mixture ko Father Martins Heba Mixture ko or of when no friend Roma father Druno or of for kidney na failure tiama o dancing na tatai Father Martins Heba Mixture and na konunum bi bubobi twitwa bi na nyoma nkon kan fama stroke no nyojo ya de or for what from what ba said the stroke na sia yo na se kontomira ye de akaja emira de akaja no atobuhu brei
Fadamate seba misha ena meka cho se kopebi na bububi orofo honam ye oye orofo honam asaye mremremremre Fadamate seba misha ruba for the do na meka fonam de ma pressure no eye low eye high how adwen diabetes no how ya de kwa nkro biada orofo yenkope Fadamate seba misha chira kwan na ebedi wakagire mu pa baby eto no tunuro o man kan na biada yenkwan yenkope bi ento 0247919122 0247919122 Fadamate seba Mr. Roma for the do and a make come for na media mawo no VG studio se make kan to us aponto nya badi to nya yiyo ni nyina na wotwe de nyina no ade afre no kaidum da bi no wokofa na de hyemu a watumi ahwe no se yemfonyini ana se video wo no VG studio se na make up for na media mawo enkan eno wo mala mabase first ko street ne so pe ho na no VG studio so di ni djuma rofo say ye kope no na ye twa ye gan ne phone no nyina no no VG studios na make am for na bia ma wo 0574715778 0574715778 no VG studios na make am for na bia ma Tago Herbal Mixture and Capsules wo frew na Tago Herbal Mixture and Capsules se men kan kire o se he be ma se de wusi edi agoro wo mpem no ba na ni nye ho eti na church na do so no on se onu akon mar kura bokura aduan no boss ni yire fi wa no a die be na onu obedi awie no akwa didi ada wonka gya wonka sembo mpem ewura mu ana adwo odofo ma mpesa Tago Herbal Mixture and Capsules ewura mu atitiri na ekro no na ene wokoba na wokoba suhunsa wom na nyoma afa Tago Herbal Mixture and Capsules ne bedi wakagina musa watenka no ewo fom ba be ma low libido infections no so have adwene pa odofo yenko Tago Herbal Mixture and Capsules yemu bobi yedwetwa bi ebeboa pa baby eto no tunuro wo man kan nam biada wokɔ a wobenya bi na wato na de du dwuma 0243228296 0243228296 Tago Herbal Mixture and Capsules na mekanfo na me de ma na anwumre kotobie na beboa pa kada che me mo akwaba panipa odin de sei kofi lal na so firi hin lal bunguru yoyo ehwa na firi hwa na ware o yiri di firi bae na mo yese mo ba be di pa akomase na hwa na de mo ba ha ni obi ana do bae na so ba kumase wa be bobra ha na hwa na du kopie mu ofen so ho wa to na di ka ba na kofa ayire bae ahaye kofa na ba ene ya de wa boka o ode na chine wa ya de wate wa ya de pa ebi kura yo ba no kura ko adwane kura agya o yo ba no bi kura men kan so be adwane agya o bi kura why ti ya de ba de oni ahome kura ti so pese de ne enyama mo Wana for the say Sompa tie kwa no anu akire no eye Prophet Joseph Bensa I see anti o catch on say prophet nti na nya ho ne kwan na ma kire no ehwo ne ekwa na etia etia kada che sede wanya gidie no ogidie no be di wani mu ate ahoto be ba ma so ho ato ya me beboa na ne ho ato na wanya ahoto wate sanse honam kan ni yade a eduru baby a utumi se obre yie pa de hene de na mo hweme hwe sa so a okay prophet omoso unti na dwada omote wonka omoso dwada de omotetewa se dwada de obeba sanse de hokuma se wo pese onya yaresa ne ye hwehwemu na ehu se jade we dia prophet Joseph Mensa emfa baby ya tidabia na prophet me bona baso
nya menkoa na medano omanfo dodo na dan kumase na yemusa se eyedie beya enhira beya na Nyankopɔn da bia mefra prophet adwo da bia da no de sia yoyo prophet nyame nhira o sa akwa no so ate nyuma pa na wo ye no na eduru ba bi na wo ye nyuma pa Nyankopɔn so kasa ho aye titi prophet we de oti yo twene ani da wa ye monchen me kura de na me fu se e bia ka infection but ba bia keka ko no wo se de hu ya de koro prophet enti wadaroma Mama odi ni di sen. Akwapa no kwa for mama first na ti ono. O si ni pedua ni adagye. No hutumi ye hye sese kan ye de ya hye gem. No hutumi ben ti se nsuo hye esi so. Na ye pese hu se sa ya lewe ase ekuta na e ko be 3 years ni. Ye pese hu se ye sunsun mu ade. Embra me sani fa ya de ankasa na ha na enko benkum ten. Yale na sunsun mu ade. Prof na sunsun mu so wachi no omu ahu. Omu nie ni. On say obi kra say bi mu kra bi mu aka akire no ba ne ye no. Ana aka. Okay. Awen so de we de nya yale we de nya yale na prof de say mi nimo. Mame we de wonyale odada. We 1 month pe obeba ha beka. 1 month. Why? We de we nya yale. Omu gidie no so anu ode pa prof. Amujide na no den me yi ni nyina ma woni pedua na e kama obeba ha 1 month pe obeba ha prophet say free oba na busuam be ma na busuam ye hwe akwapa no kwafo pese hu se ade na e ha no sunsum kro na ebe yi emra me sani fa bosuma enko benkum ten akwapa no kwafo pese hu se free be ma na side emra me sani fa ma me na side enko benkum ten ma me na side na free na me hete ko ho no am pese mi bura ho hwe na je se ebe yi na se eye ne sa abeko for issue we dey nye problem okay There mo me nya dide pa ka se o okay yo isebse pacho yo picture bi wa anu ye de ya anu no ye ba ya ebo no ya de bo ba But we couldn't no, you don't want to. Okay. Prophet Nasani idea. One quote. Tis a Koran way. Oh. Anything a mom did say, where they cut on a bit. Oh. The minimum said, Mamma, I have no more and then so. Hey, were any dia. Not just a Pajacolan mammy. Not just will be catch was a Fako prophet. Mimian, I don't mean to radio noise like Inshra. It is Lanny. And ya bread. Kafra do baby another be a said ye enti akoda ni free mu mfie se ni one first iba kafra eduru baby ya tugidi anamo enti se wo kasa no se me catch se wo gidi o prophet man se mu nko ade a ya de we ye titi prophet we dey wasumu a nokre what ba kono dey osisi na so osi we dey o man to so mpire no nokre to adawroma yentio my telephone number is 055 44 77 959 055 44 77 959 and I said 0541 40 39 0541 40 39 Oforisuo nso de bia meka se ewiase ade ba ko a ehia pa ehwehwem papa se wutu anamo na bebia wo kɔ ne ehwehwem papa wo hawo no ekoda edi ma yetumi yifiri wo so anno kwase nti ye woni pa bi mu ha me no ka se Oforisuo mo de nyade ne nam
ebi twa dwan ebi twa nkokɔ ebi twa mpɔnkye yesie nkokɔ animu no so yesie mpɔnkye animu no so ni nyinaa no sɛ yɛse yadeɛ ne yesunsum Oforisuo menhwehwɛ mu a meyɛ sɛ ɔmanfo bɛka sɛ ɔmo yale yesunsum no ɛyɛ ntaa mpie bebree maame die ɛyɛ sunsum ampa ne okay sɛ yale ha obi no ɔde akyia no ohu no ho ano a ombra yɛbɛsa ne yadeɛ because yɛwɔ nduru a ebibidu etumi de sa yadeɛ boa nipa ɛna sɛ ba ne sɛ esunsum nso a yɛbɛyi afiri wo so de bia meka sa abra a yɛbɔ a Oforisuo anko ye obi yɛ dwadini obi kura nim adwuma pɔteɛ sɛ ɔyɛ Oforisuo ɛkyena ɛyɛ santase nyinam fa Jericho junction hɔ na mewɔ me telephone numbers ni yɛ 055 44 77 959 055 44 77 959 and I say 0541 40 39 0541 40 39 ya no Prophet Joseph Mensah Joda bia no how amani bia da ya the Bible me hwehwe mu no ahwe kama oho na wo kosto kra na efe na bodin so Oforisuo Aboagye ya na akono pa papa mate won kra no fashion designer no mate kra no da enti me de me measurement no be enti Joda de me nyina be sha atade na ayefe Prophet Joseph Mensah fashion designer na ze debi Oforisuo Aboagye no monye ne measurement famre me panel members entra say na ye to adwuma ne so panipa bibia be ye kama wate nyame wotumi kese no na Joda bia ye ma Prophet Joseph Mensah eba na ye hwehwemu se de be ya nyakopon tumi ebedadi the nation uncle already nshira wonne adwuma so a nyame na mo so abo niama we niama esida na ya na ejina so de kachire o manfo se bibi wo wiase ti wo bobra na uhunu niama bi etete sa na aka achire so wura fi uhu na achire so na wo de na dum bi na so ya wo bi wo abusuam nyame adum we num bi aha no okodwa ba wonya bibi be wotukudi ba se nipa kwame no kasa up to ne onim ne nyame ayama no ma me bia na ho nso na kwankro sa pani asade abesue ni kom is all abrabom frabusua bi na niema bi se ye wo a ena mo woni ba ho so hu se ye ka se nyame di obi agi ase niema nketenkete se na me hu se nyame di obi agi anka meto me nka bi nhye me bo me bra ya wo me abawi ase bi na yare abayi amekom ye ma hwehwe mu a ye se bayi e wo me fie ena de yare abesua me wo ye fie nipa wo de nka me didi a wo di bi se me ho ofa ye de ho ni munyam be ma wo ma me akosua manu bagaye de wo ye se tadwa dinga fie o emma ni munyam ma mo we de wo fie nipa na se me se wa brabo bre na wo kunu mre na ma brabo ansimu yeda na mu mfirati asefo asase so ebe de na we yesi na enso obofo no bonsam no bayi no empa de pa na de obani pa setena mu a ne ma ye nkuguo sa na wo hwehwe de amani pa kro ye gina sre twedi ampo nya sre ne ngosre ode ma nya meni pe se obegina sa ngosre abasa ne so wo yi yade ya firi ma so no nya asomdie na finzo so nipa bi tete se ma me no mo fi a omuntu ana mo pa bi na Sompa Asem Nipa Joada no ehwehwemu kese ye koso a ebebo abraba mo hu ba bi o so ode ona isi etomire bi obi yare o okura sika pa baba bi papa obenya yare sa no kra wonim kwan no obechina man sika nyina ahye awie ebi kura na atu no wusu afi na no wahye ni papa ndi e ka to nipa bi owo ha ne amane bi etete sa se ontu na mo mra Sompa Asem Nipa na nimere program no bebo ama ne ha no a wo chini no a ya otoro bi a ba ye wo fie tumi ye wo no ama direction ko be ya wo ye nuru ho ho amoa no ama direction ko be ya wo ye doctor ho ho amoa no ama direction ko be ya wo ye software ho du be kase ye de wachina ba bi du ko bi ayo mu die mu a nti no mo ya nso be delay wa na ade kro na timi na ku ato akone du ani mra ho so se afere se wo no kro ni mu bi no na da wusu we ya wo kan so se yakoba bi a bu ya se kwan le di ni ko ba bi na onipa be no ko ne ho ni nyina nso ya asem sebe ndi e be sere se sa na ma we nyina o ti asetena na ho ode a na wa monita to na no se me ka tro se minim obi enne se awurade amoa me o ma ne mpale me hu se me kidna trichima e wo na metre se fako mu amu ben mi nyina me nimpa so mben maka atro mo se what is yasim wo problem e nipa so mesinche na fameko
se mabusua so mo mpena de fa me ko na ne om de be om fa nyawo na ma hu na me sori a om beteme nka because abrabo na ye bo no ya wa hunu ba bia stroke ba yan wo ko mu wo kwan mu a obefa yare de obi nka se yepe but it me ba anytime ne sent no penny papa to ne dread wa ko straight go ya juma ye nipa chiri nipa edu go yare pe on ne be di kan first ope wasem obeba se sikani wo de fo obeboa nanso na ne trim bonze wu because adwuma no de tete obi ya bo ne pa okay tu an kan tu obe lead du akoma doctor bia ba ye be wo opane no wo ze sa apane no kwa na be kan wachi kura mu awu na no ye papa panyini a wa ye media adwuma enani eso aye de kusu kakre no wo kan story wase me home family adamfo ena de me ko ayare sabe bi se o ma bopo se pani aye wo me aduane ye de mam nya na e pro me wenam no oh asina ni ba na ho so na ya dan ne wu ene se ye de tam na ye de ko abroji no nti obi ntina asem na se o se konfo bi na etimi no ne sa na te ne ho na dodo no na adamfo se minim doctor bi o ye good se o ma ko waki awi da na ye de ko ye so abrabo na ye bore tomre bi a atare ade show already akro bi tochewa susumu ani nyisa ade ne ye papa ye de acha we se die ne die kire de beche na ache die bi kura pura nipa anokwasem ya hunu za ne man kedin we ya wo bobra na nuru awurade mere na yare nkedin bi na show ho na de wo be kwa wo be di wo nkwa na ame because nipa efun obi se guso chewade na wo che de apura wo obi che obi siko no de twene nsem sika wan ya hunu bi ya wani beje se ayi de ohun mi anu agba ahye mi o ba da bi anu wo soro na wo from reason being is say wakoye ne saa so de ma wajo nsem sa de aka ne de ho ti nyeni nyina na ya che de ayesere nyeni nyina na se che se pe yasem yo be ko ni fie busuani bi apɛ nasem o be ba ne ncha be kan ye na o ya le de ade de ache o me de em nwanwo ye de mpa bota wachi se nipa no so nimpa se ono ana ada no ana de be yi a o tete mame o ma na ne nie na abede hunu otamfo no ono na sere ye ono ne bom didi ye ono na ko hunu nsuo no afa chi se buza se kwan na hunu ni o be ye ne dai yesre nyame nhira papa de ama ye se ye ho se ye ne na mabrabom de nimba bi otamfo no be ye otwease abehia ye abeto hawa ma ye aya nyale mpu ne da sei na be yale entime maduma na mfo dodo a we ntu check ba ko bi wo ma wa entima maduma da bi o be ba nchen abiro 50 se jifa didi ya didi obe 2 times a obe paba ne senti no Kristo mfa na ho de amono enom yesa no nsi atamfo kwa we ho ene ye na mu petre one day ini se twedi ampo be hye no wonu manyam ya okay asem wi ase e ba yo asem kesi o mami kwonye hwio mami wonye hwe na nsoso wo tan bi o na nsoso mi wo gidie kese se Prophet Joseph Mensah ebe sane yade sanse wo mafo dodo no papa fiti ase ba fidie so no omo bo na ba so no nya asem ketwa me kai se mami bi free Holland na asem ne nkomodie mu a wose machini me ka se me bobodin a wan hwe yi asem bezi kuruma ni eje me 40 million 50 million ni echiri so mi hu adu papa bi om de mame na mire bi na mekohia Prophet Joseph Mensah Bible no kwafo na dron de kana bejeme na so na mebra so eye mahoho ase ye be ye maame no papa o Ghana odi sa dance no orofo hawnia mani bia no entena fio fabra na ye mo sa akwa no so ye dan a nyame enhira enso ebema waye defo omna samoa ya me ancha vera sheto vera baby awo bia no me gidi sesi sheto na manfo to aneto na me ncha Cynthia ne amodro omo US edu sata me ya na abrochefo no munya baabi ankwa obi obabi kokora na o se obetran wati Asem Mpe Nipa mia Dora Pianso ewo US Dora baby awo bia wono ma me munyina ane ukun toni minim se munya molenke for your adwuma ya na edwuma bi wo no ma obi timi transe se bibia ni wiase me sa kasa na obi kan ya na maintenance but ono so adwen kire no ne be fa ne sa me ya me gidi esem se Nyankopon bo eto bonsam ba sa so fo mu nwi no se Ghana na bonsam ne beto ye o kwa ya de wo sire you say no ma titi say no ya ge amenti ase Nyankopon bo ni po bi kra ne nyame na obi nyina ho enso nkwan sigya so obi wiwe na ni akwa akobem odwina ho awonti ase obi abra ba wo bo ye obi ahi
untimi se wonye wo behwe nenso odo ato tankruwa mu so oye okura na nka obehu a ka obenya no adwo oye osunsun krofo we hani power nayem wonantiem na de ana ha adwen ne se obi okura na ka betima nya accident na nipa ba ko ho san yo na ko san nipa nyina me dwena ho amenti ase ukwa abrochi mamu a ye wo de ya ayabaifo de o modi tusa ye boje o mo so because ne mo pa e no mo ye e no ma ba ye de ye ne hu nya bibia na se ben prejudice o mo de o mani o mu sua bibi wo sunsun o mo de aba ho na mani ama na ye adwuma ye ne de kwa dore sa de ye berew na se ye ri okra na nka wo kokra na nka ne nka ja se wakra ha ye be mo abresa na namba do nwom o se de me ko P3P ye de me compatrapa ye du ben nante sa time enu time ye hu yade no na wana okọ brante bi to man mu onye obi abone wakosuku kuta degree papa bebi obekọ bia na ehye anokwan onye adwumanye ene kure mu hwe de abaifo ye nipa ukoka first no mo musua de tete abreche na mo ka na abreche mu de Ghana fo de bayi wana ka kiro ne na sofofo mu body deliverance na abreche fo no e de ntra eye bonsam ye si hu kwan bonsam so du ba bi ntimi si na hu kwan ana ma fa no mu no mo omo di enya nye de obi pe ne hu no mami ni krume bona baso wa ya de ko du me bi a yenko be ma na sorry o drum ebi na se otwene ma obo wan se dakro abrante na sorry anopa no ne ma ne yire problem ofie o tea paste o kai se ade achi o wadi paste ne to cap no so no de ne shirt gu ne ko aya o fa dan na kiaba besi ne se ne no beba de aminim because pressure dey gu no so no doors wontimi enya ono a hwe abaifo timi hihye no ma bi ma wa wodwene ho a wonte ase enu nte ne kura no ma ya man kura no akura ko school kura no wakasa because de sese wonya no wanya eno ma se yo obu a ni nyinsen mu ti na na de bi etu ma ne fo no obi nyinsen a obeko ntokwa sa asem anya asem na nyinsen de onyema na huni mu bon wo mame hu ba bi a wo fini ba bi e de wo beto ye kasa wo kasa kire wo bi no edu me bi am se ye ne ahiafo efutu se me de betu se ye respect and ye hu ye kasa because ye nte was akwa bonsam na na obeto ye o na obeto ye utu muta na obeto ye e de pa e de wa Ghana no makura nyankopon de dum ye kwa no abaifo ahuwa fa ye mpanifo so mu huhui nti omo yara no mo de omo ko nti wo a wote anu so we asem na beto ye hia ni a wo de different ni nyina no ye normal bia se Ghana chese minim abaifo ne chese wodwene ja wo kan se mo ya o kanka oba kama no tia na obeda no sebete se de wo kan na wo mienu apati agu no so ni wo bi rew ni wo bi chese ye bedo so sa obi ade be chan otimi da anadwun da suo no otimi na o kana ni gusu a no ma wo hu no enya asem ketwa onye obi anso boni o ya nipa akwasha asase so mo oba no mbe ka de kun wo mo a yaw ahomte nanso be den na ye kan se ye obi otenchen ne ntiase se ento no onim se ye kwa but mami obi be ka se bi omunya no hwe ento wo de nyame adum yaw obi so beto obeda na ho kama obi so timi nka na ningo so obi wa de beche obekwa adwuma ba de beche na otimi da o kana ningo so ye bone sa obi kana ningo so ya re ne sa tuba na buso ma reho sem ya edum bi ame ana me reho busan se sunsun de ne hunamani de no o se sunsun de na ede na de se ukunu do ya ba bi na da ho dua bi na da ho we asem papa ni enu ti e be sere ne du me bi a ya na empaibo na te se de di ka keka ye na sebe on tran okwa me de mahu no wiase ni pa to a entran okwa tianamon nyame na wo som na som ni ye ba bia wo fi se odu chi ba kwa sha ba bo kra ho ba no ko ye enne sa na wiase na koyo o especially Ghana ha udi ho agro akwa keto bi betima siusu sa da be na akwa be bo abro ne akokora ma ho to enu nto bi ba wiase no wani dada no de afri wiase ko
na wawu kura no bu okura wawu kura na yiyase kura ni guase nko a nkwasasem nko na wona yiyase chese ya mo ama wiase se bedi dada nti wu kura na sabe osasa no wo kisama na yede we kosie kura wadaka bohu na chese ya bubu no efri so behwe fom tim na chese sie ye ni ye konto kwa enkwase asem sa no ade na ekoso organic ade we ye ba fidie suyi say enya hanko babie free ko ye ba babia na sunsun me da na hwan sa de ofri hifa na ye nyina so ya me de masem ba wie no ya so fufuyi ebi nom adaroma ebi gisika kese dodo ade no ni mpefe hesa de wontime ano de ye chefidie so nkam ni pati na nipa wo me de bia me ka me sese nipa ne ba na asa na ade a eye advert kese amam ba nipa no ntimi nyere so no age usika enunti ena ye ne sompa de bia ye ka chos Asem Mpe Nipa ye de Monday de enfani ago de bra du me bia ye ne ankasa no se bebe bia de obefa no nyankopon inshallah bibia be okay amam itu de bra enfere make obi to wosre ono so sa but o so ba beka efere so ba beka bra ni hu de ko because yawo ye kan ye se de tsen so ye tufu yi yesu enhwe ye fiafiem eno no ma emfasa o etan bine ne yire to bibia nsi enti asem no be kisa de kete na kofa problem bunsem bia no ma bi di nataba ba hwum se pam na nkura ye basa na wade ye basa ensem basa sa obensu ja wade ko ya bohu sese be preduasa ne ye re na najo bemma bi wo ho na no bemma yo betra ne wo fie ne ho won do so e driver wo take ma wo driver ina ne ne da ne nam ne na ho wei Asem Papa ni just again hangwa na be face sa trouble wei anye but inshallah e be bo nyame mpaye se ye de ye nya Prophet Joseph Mensah ene se bi asofofo akuku dama se be omo wo ye yiso ene nananom ye kan ntimi nananom frim na firi bebia obi amchiawo enoma bia ofi se ye ina ye wo sofo ne sebe abosomfo omo abe wo ya ne ye besre ade nipa ne ba na wuntimi mo kasa ene ne ja wuo na edi nipa bi kwa nse do because tama wo ba ba yawo ye sefa bi unya mfama ene so bibia so ade bi wo ho bibia nkoka bibia enye ye tende kwa bi so obi wo ba ya advert no ba ye gine sika etibatia na edumre bi ho ma wan kasa so nim sunsuma wura mu no ade na ka cho se enye yiye edede di na so age ni banjika but ni na so nya wa ya asa oyire odo na jao ana girlfriend man kam kan sha ajawo yawo so jao pe wan we ya he obane obabi abundu abese ne pe obabi abese ne pe enso no wo pese oye bibi ma ya obi na ewo mu no efiri mu konto wan we ya de won pe na oba kofa because wo pese wo so ye na ya obi firi mu saa na yade ati o se nya ka wo sa ba bia obati bia no na oduru ho be bia obati bia no ntansa na wani mra ho so no na yade ni mo maduru akire but na wo so yade na anko na osika so yade asa ti sa ta ma fede de aka ansa afede ma wie ma bra bo wo kura me fa me nko ampa na ode ko areho hwe ma sunsume no mo da mo ba fidie so bemma pa ye na sa no adwuma nyina sai sika ba hye obi kura chew sika no hu de be na yira obi digwa na hye ni nyina ye sa no ma no nti wote wa e ma na nya wadwen se bibi ni wiase enyankopon adom na nipa de nam ye koba de bia me ka cho se ade edi nipa ko wuwo mu no ye no na ewuo na ebo nsa ho because obi adaka timi ko wura ne dem na koku no obi tika ma na akonya accident na do otimi fro nkan ko eba kai koba na obedu na sa me wote asa enye nyankopon adom aya adom enti e be se no ma bi se me se nipa de wu ye bia na yire ho ye se nyame som na wo som bo mpa ye enya atwa mountains nko na se se okotena se me fro bepo nyankopon okwa wa hu no ho he dia ukotodwa nim kura wo dem betima bo mpa de gidi ata kire ebe ko eno ma betima ye adwuma ye ba force sa enti e be se eno ma bi se ba nsi ya me wie program bi se na me hu no ma bi se me kwa na me kasa me trim se ni ye nko aya ye de Ghana ye nko aya ye de ye nko aya we de be ne aye e wo Ghana tinna na me bu se
asase so fo mu nyo na bronsam to nyankopɔ to bronsam beto asase Ghana ha na beto Kumasi ana ankran ana hefa chesa odwene ho ahontiase anya tikromu a obi betuma ya adwuma so many years wo hu ni sika no nkokɔbu ko hunti mbobi wo bi so fra kodu obi ma so America na say na ni da fam ko within by 6 months wo bo wansi wa koku na so bi ade ntia ye mu se we ade ntia okay enoma mo ya nyankopɔ ma na hwene so ne enso nipa na ewo oman no bɔne na ade ye nyai obi wo nso ayen hwe kasetia obi wo nya obi a na kasetia no obi wa osi so ne maba wa be ne mrante be mo obi a kesi bi wa ye ne aso ne kofa ma ye ho papa bi a o kasetia no maame bi a kasetia no o to no ho enne na ye adwuma tie no so ye hwe ne ye tufu a ne ye tufu se hwe ye na nya obi a na wiase ye ne bɔne e wo wiase du sa tam ye yawo ubusa obi a se me refi wa ye ndai o se me nkai se ma ye obi bibi o na nso bronsama wiye wa adwen ko a won okay 0551931931 0551931931 enunti orofo entrefio how ne mane bi da so eya asemo 0551931931 0548931931 de ha me kwese pa o se me ba okura me na se kambe ne ko Prophet Joseph Mensa wo so aso dinti Asemo 0551931931 0551 hello Majo so kada che ba bi afrefre odin taw o so je ne frefre wa de democracy no okay me tia amunu ne akepo ni na okay asama mu kan de na pre and dia ekoye no se o so for ka do ya omunu kase o mu kwa o mu je nyu na na ye o so ko o so titinu magicians fono konfono woman na dan ko hono okay so for papa ho so for now dam hono ono ye different they will so for very far ono ye different na be three na ono gisika no no ko so for bi ho no me da bi yare me dan se no me di chini pa na prepa ono so no tam ba mo hono die obi aka se e ko ka se ka me boy no Oh, yeah, na sa no now dia ba. Hello. Hello. Wahiri. Asem hello. Hello. Mani pa baby afrefre udin taw ni anko anim. Yeah, sir. Aha fo yeti o. Also, Asem o. Siya bisay so bi figa na akwa buchi mama no waye yente but sika no ben ko yente e hono de le wo aya sompe se baro aya semu nyame mboye hello baby afre majo sweburu atwa tesi amokom yenti we But me sama bo mama so. Nyame ti ase. Nyame shamu. Amen. Onye mkese. Amen. Hello. Baby afre with the last caller. Me kasafi sabi baby ni. Yenti we. Aso me betie kiri kakra bet I say na panyin ne kasa Ghana wo ye adwuma na skato tama. Scan what is Ghana for Ankasa Yankasa born in some way to be found so could deal no pescas or pesca no the core bank do for this kind of back what the FIA any they are second of my sister again na ye papa if you can work on the friend did no okay ya for friend nyina sia ya bre na ya baby na ya baba so de akwa Cedar Worship Center wono na sabri adunu so mpa ye mu hwampa sanse se ondie ntimi san kokromotim mo pode a kropo twedi apo ni free mo enye yentie Cedar Worship Center anopa bi aso gina so ofia eno ye first service Cedar Worship Center odofo yenko tie no na nwanwasem ni nyame eye adwuma nyame tumi epiem ewo Cedar enya asem keto amiankasa fidi gadochi makwakwa kohwi nyame ankasa eye adwuma pa odofo awoda pa enkoma owusu Philippa we free ne maame ya jiwa ne papa owusu kwanta bisa Isaac Sompa TV Sompa FM na na wo ye adwuma owusu Philippa nyame enhira kodai
na oma ne ngosra enye den na de odene sembe sombia enye sika orofo onyi ohaw amane emfira kodai so na onyini Mpe Nipa na empo happy women's day bi nkoma me bai na wo a otumi atete ne mba no Mpe Nipa happy birthday goes to Philippa nyame enhira pa ha ena yede Asem Mpe Nipa edwoda Monday edition na yede bezie Oforisuo Aboagye me na papa ya kam yakọ na yakọ no adwumako bi adawro mo eno ti na mote enka yeti adwadi krato yewi a sida worship center ande saba ewo mo de ma nke kwana mo ba o se ene mi da semesio kanene paano na saa na mehwe ya na wode me edwe na ade me nkwa no Kingdom Garlic Bitters mo benefit me benefit wine oso koto de abrewa esma abente mishuve unanti kakra na wabre no Kingdom Garlic Bitters ene the capsules nenya wode abre bia Kingdom Garlic Bitters ene the capsules asembia ne ho edeben wo hu ama wani agise senior na my wife complain one person Kingdom Ginseng Power Capsules nti sesia mpaso aye Kingdom Ginseng Power Capsules emeni tie ni asumje befi abrebia obabia odepu ahaw no edro bakupa wuhia ne tremendous capsules esiesie wu ma wo ye obesima enro yi umenya bi obabia eton ro bia Kingdom Herbal no challenger